Odofo na ho te se ne day me mpa abo ne se dwumadi aba ko di bia ne day enhyira ne asomdwe ne nkwa beba wo so na wabrabo aye kra behwe edin yam yeso ani tekotego na dwumadi we eye Nkuranhyensem a utie ewo Adom TV me ma kwaba me no hye dwumadi bia se wabrabo betimi ahye wonsa na ansa na wo wabrabo behye wonsa no ne nyina so ne adwene abadwene. Our lives are formed not by accident. Our lives are formed not by chance. Our lives are formed not by other forces, but your life is formed by the forces that you entertain on your mind, your thoughts. Baba yeboy se bibi ba brabo mu a enye akwanhia bi keke enye empoti na ayi na de bibi ba brabo bia ye adwene a udi kan adwene ye. You see the gap between the people who are living successful lives and those who are living unsuccessful lives. That gap is the gap of thinking. When say obi aye ye pa na no ho ato no na brabo aye ye na ware koboko ne ma ye di aba a osori wa pomudne yes sir di bibia koyie a bo obi so de na awira ho ne ohia ne obre say ni pensionsu da wontemu nyina so ene adwene a won adwene so se me boa bi so obi a aye say adwene be no adwene ye me nka se school a wo koye me nka se ebia empo tinti a wo ya na tieti a wo yo me nka se wo ya nkrani a na akani a na kwani a na empo framantem ni me nka se wo free empo atifi mantem me ka se ni afre bia mfa me ho ni ahia aye adwene a wodwene. People who are successful think differently than people who are unsuccessful. One year edi year brabo mu no won adwene nko e na won a wo bre so won adwene nko won man a enye yedie won krofo adwene nko e na won a wodi hia wo bre won so adwene nko. Paul kan se mi kira o se emfa ho kese a wo ye emfa ho se wasua de emfa ho se wabo degree akese se wadwene to sia wabrabo ebeto si emfa ho tintin a wo ye ogramu a wo ye ade ba ko pe e na be sakra wadwene mu me beka abakwasem ya kire wo na abakwasem no enyina so eye Ecclesiastes homa no etredu tichemu mienu koso miensa so me kanyam na twere enti me nto sabe o say wise thinking leads to right living. Obi a wodwe nyansa adwene no na brabo ekoyie no say stupid thinking leads to wrong living. Adwene asabe tafache eye etimode ne nkwase adwene no e ma brabo nkoyie nyam na me twere yo ntimi fa ncheme ana pay de mo kwadwuma o say wise thinking leads to right living and stupid thinking leads to wrong living. Adwene nyansa wom, adwene a wode wom, adwene a odo wom, adwene a nokure wom no e da setena pa nam na empo ejimie adwene ntro afia na ma adwene a empo atimodin ewom wo no adwene a pese monko ya na ma no e ma brabo nkoyie na tie do kan ya say fools on the road have no sense of direction. Sabi obi onwa adwen pa no wada na kwase ya onam kwa so onim bebia wokọ. The way they talk tells their story. Na won nsem ka e kire wo bia wokọ. Adwene a wodwene ekenya watenka na kire wo nsem ka. Emuntwa konkonsem mu me say Ecclesiastes 10:2-3 kofa Bible na kan hwe. O say fools on the road enkwasefo asikwan so. They have no sense of direction. Na woni kwan obefa so na wona kwan na won nam so no won kasa e kire kwan a wonam so. Na nipa be kasa efiri wanum keke. Kasa be ka bia efiri wadwene mu. Enti adwene bia badwene no tie na me ka kire wo ya Paul otumefo o say finally brothers and sisters kura na me nua ba ma na me nua ba whatever thing is true ade bia no kure whatever thing is noble ade bia empo edimu whatever thing is right ade bia pepepe whatever thing is pure ade bia hutwa whatever thing is lovely ade bia gina odoso whatever thing is admirable ade bia shani if anything is excellent or praiseworthy think about these things so bibi sumo wi ase a sa nyoma we na wodwene so ni a wo kan say ade chi bia na ma wadwene endore e wo sa nyoma obo odin 1 nokure 2
ade edimu 3 ade pepepe 4 ade ho tie na ho twa ade gina wo doso ade a empo eso ani na ade a ho twa na I said de bia odwene say ma dwene ma dwene nie o se odwene sa adwene ya yes obetimi aya nyoma esefata wa brabo enhye obinsa wa brabo enhye obinsa wa brabo nyina so ni tumi a wo nyinara abetina gina so ama wa brabo edi kan anato sin no ne nyina so ene wa adwene. You and I hold the power to live the kind of life we want to live, and it's determined by the picture we have in our thoughts. The American say wa brabo enhye obinsa wa brabo enkura wo biara wo ye de enkura wo bia osom no wo ye de enkura empo onyame a woda no wo ye de nyina so ene adwene a wodwene na adwene abadwene no ene betwe ne ma esefata aba wo nchen ene dey nyame bi sane se adwene ben ene ba wadwene proso usori ye adwene ben na ba adwene proso hwe abraba ye bu no nyoma eda ye ntem a ekyensunsun eda ye ntem ene adwene adwene. I'm talking about the differences of life are carved by our thoughts. Se udi hia, se wanya ho, se wa kuduro, se wa bomfiayo, se ye kwa akobie, ni nyina so titiri ene empo adwene a wodwene. It does not matter how small you are. Emfa ho bebia waduru abrabo mu. Emfa ho bebia ware atete apansema koduro. Se ne de obesesa wadwene a wodwene fa ho ene ne ne bu bra ho a ene mbesesa. The attitude of the poor is not the same as the attitude of the rich. They all have different ways of thinking. And you have for adwenenko, and when you are on adwenenko, what you keep pursuing in your thoughts becomes what you have in your life. And no ma ediakoniaba or wadwen proso no, and about abrabum. And somehow bobo one of panavia, and no one. And so person some watching more. So say osama abrabum. You know what? Your brain creates connections. What dream? Wow! At the end of that, what dream? Why I find a dream? No. So what I dream be who are? What you two must say na happen? No. If any neural pathways, me dem minyo, me dem mi bro, enko ye. Na what dream? No, I dream to me say na happen? No. Na a creative sa pathway no. Na udi achire. Na abrabo abanasa. O me dem ye, me dem mi krundome, me dem mi renhu ofe. Me so me sefata. Me dwuma ekoso e, me din kunimu o. E creative sa pathway no. Na de ya ne se wodwene adwene enye ba kopa obeyine adwene a eye edumienu isa adwene enye no ewotumi pa also adwenfi ewotumi se ebekenya wabrabo akosa yemu odwene adwenfi bia ba ko a obeyinya adwenpa dumienu ntfane se fi nkoda brembesi ne dey adwenfi ba na wadwene me de menye de ka kire me no yetwama no me de me bibini me de nsem fata we mi ntimi nya sa adwen fi na wadwene be sinne no se wonya adwenpa ekenya wadwene bebre. Negative thinking built over time can be a hindrance to progress. Adwen fi esi yedia kwan me de ntimi nya me de masayi o obi ni ho beboa me obi afo se menye yie ene de ya wasode adwenpa kan sampa o wadwen proso gina ahwemu na kasa me sefata me medie ni amekọ na bekọ yie me de sidie epie na me de ne gya bafie ma brabo sunsun aso eye nkonimdie me sefata me de sidie epie na me de nkonimdie beba na sere kakra na sere tie bia wo mu no sa adwena wodwene be kenya abrabo na me na me se wo se obehia oboafo na dai na bibia akoyi ama kura wadwene na wakura abrabo kura wadwene na kura ware kura wadwene na kura apomudne kura wadwene na be kura usuban wonne ye na okasa adwen ena nyina gina so de bubra menwene mroso na adwenadwempa onyame nka ho onyame nhira ho se na de wagye atumu se wo be kan sempa wo tim na empo apio abrabo mu na adwena wodwene eduaba wodua aha na meja wo medikan ada eja wo be ampedu ase
na mada empo Sandra na Priscilla ase na mada camera fo ne MC afo ne sound fo ase na mada wo soso a wo hwe me ase aha na meja wo ediam je so ya ni tekotego dwumadi a efe ne Badwam no ekoso nti ni TV ne mfiri ha ebesan aba woni onyame entina